afi mani mu promoja mani fra wow na Dormaahene Adumabadu e Kofi Adomah nwonwani nani aye sacrifice sani ebe ya the 25 years anniversary na wuti ye no ebedi mu moja omuka moja gui obi mpo ewu e wo ho Kofi Adomah ni no Dormaahene enim hu bi Adumahene na meka yes what na sacrifice eno te Kofi Adomah frɛ Dormaahene wonya no eno te Dormaahene mpese obeyi ni botom sika e de abo Kofi Adomah ba bonten abesu ne yira be kasa yentie emu kakra bi mra ne ba Adumahene mekire mo kwan a e fa so a abonofo no bi agimi to the nonsense point mo kutia ebroni se mu nim nya asasa be sima ba konkomie no de mi hu ya ne se itu atoma na wuhwe bi masum nyina mente hwe afi mani mu promoja mani fra said ya me frɛ ya me ka kyerɛ suma man hene sɛ nana mani amie no nyina nhunu ade o me hu ade ɔse wo Kofi men kasa wo be hu ade ye positive enso ni nyina mu nana waba inauguration ege waba vetting enye hwe uya nkobeba titwa so wo nkwa wai eye ade we aye arhosem usa unhwe kwa Kofi Adomah fa so esu na justice ebe ya adwuma ma no yes Kofi Adomah se wonte ase ade na esi ye no eti ahemfofo no motwa ne nkyɛn hia ye no omungu nsa na sabio na nanom eni na sem ema no ne yire so de Kofi Adomah yire nyame nhira wate because also nipa bre edi watem e o social media so omani brew bema bia epe oba na ne edin bema bia epe oba oba support no ya bre Kofi Adomah oye soft ntese onya oba oba support no enu ntire onya sa oba no nto ya bema na ne Kofi Adomah speech o de ba ye ene areho a ya bran edie ani yale enya sem kuma na so obedi Kofi Adomah atema nyame kopon betua wo ka Kofi Adomah ne yire se Dormaahene ene Dormaafo ene abrofo ne bi ene omo andi ne yie ene aso omo ka no so de we omo chekire nsem no no e no krotro do because me hwe de we Kofi Adomah ne yire ba abonten ebe ka se 1 or 2 ewie ya abonofo ne bi o e ba abonten be ti Kofi Adomah atem ene ne yire atem na mu no se no se abonofo ne bi agim papa ebi nim nyansa because there be anime adwopan meka se mo ya ade na ya meka mo ya ade na se nya me adwopan na meka Kofi Adomah asom Ghana Kofi Adomah aba abonten ne etimi abo Mr Ibrahim Mahama abaso adanase yes me no obi a won kai de mpo wasem se watimi aba abonten be de Mr Ibrahim asene de that means Kofi Adomah de e won kai na Kofi Adomah ni no enye kwa Kofi Adomah mo nwura sumase enye sadwure ne nkoa o mo de bia mo de madwene na okra wo yire san hene oba wo ye hene na ese wo no akukudure kita na no ohye mo nwura fom ena fom so nya wo mtete social media su o mo nko na nanu magasa nim Kofi Adomah so ye broni ebro yo abosonfo mo ohye e o mo nko because mo tenase ye ko Dubai ye ko aba Kofi Adomah ne befra because ba bia nyuma ne ka ko na no odene enena me wadwum me hwe de bia me bra Kofi Adomah e kasa na wo se oh ntado bia ka bi ma me bro e ba se mba ya ka bia ba o ya ka bia ma o but wi asni pa ka papa onte age bone e na abete asemba so de wonu adwempan ne wase me bia me defend wo because minim say we ni papa anu ntina Mr Ibrahim ete ye na won so ye de frɛ wa o support wo no but wi ase de bia no asema de bia me adwopan me kana na me bra Kofi Adomah de to so no say contractor ne eyi kwan na enka wo dan a wo say da bi me dan de a contractor na ni gene but e ka wo dan a na abehunu bra Kofi eti na wani da ho na minim say adwuma wo ye de wo hu ni papa o hwe ni panye o ni pa ye fu ankasa wo ankasa wo diem ena se bi wo be didia akom ye se abo be ka wa ne fruntumam
Ye careful na me adwumpa ye minim se wani no enka ne saada. Ade abronsan be hyehyɛ no enya adwuma. Because adwuma wey ye wo social media no so no enye obia keke. Ene betima yi nanim obekasa se bi nipa bete. Obi obekasa be cancel ko wiase ba nyina ba nipa nte. But obetimi kasa ama nipa te dia. Me bu be. Nti bra Kofi shawo ho de ne na wo yire so de emfa wo yire ensi fom da. Because wo yire ye ba pa. Oba ono kudro timi kasa na me hu de ba woman ne kasa no. Na me wo adwuma me say wow. Me akasa adwumpa me say me take video na fe so ata me. Me say hey. Chese nipa enka bi shem. Nipa enwene sa ade no. Na sa akwanhia we koto nipa na. Afa die. Hey. Ewiase pa asem. Chese me ano afre na madwojo. Me say eti the way Kofi Adomah atimi pa granting interview abo nipa beto jiska ma nipa na nne do nana Dormaahene asem si wangasa ukrom na ko utimi mfre Kofi Adomah utimi mfre no ya fra Dormaahene ma so a onpeke mo course na da bio sabi Kofi Adomah so obi bawo Kofi Adomah so efra busuam. This is the time Ghana for me kind of cray because Kofi Adomah na atu ne na wo so e so ye videos and I said sir chesa ya me dwene pe bo mente ase se wo busuani e dia ene ka beboa because ebi mo se an Kofi Adomah ko e so ko je adwuma ko je ne sika fine o ko so ko adwuma ko je ne sika but bibi atu no se wo ti abrochire na se wo ye adwuma na se bibi to wo adwuma no mu a e adwuma no responsibility se ye behwa wo se wo Ghana etem ka se Ghana mra no to da on yana metra se dwana me wura ho because e abrochire Kofi Adomah eno mo kasa 1-on-1 e charge o mo ena Kofi Adomah ko do na we si ya ka Kofi Adomah e ka on twa 1 penny abrochire na we to Kofi Adomah because na adwuma wo ye nyina wo tua insurance o tua tax se de eto da eti nya ade Kofi Adomah besa aboka but na we Ghana ka Kofi Adomah wo bo na we nyina no yo amanfom kasa ma nana Dormaahene ebedi atem na edi Kofi Adomah yira atem ne eto no ho ne e kan nsem wo sabio e de awerho ne yawdie e besa wura om we ye man we da bia me kasa on me adwompan no ba bia no kwada beto because Dormaahene se sade pa akoso pa dia nana entaye because se wo sabi wo ankasa odesie na atuno odesie o na na kakoye ba bi wo fro so e ya na mo ye panyimfo na mo ye saa no we sei na sabi o abofra e be kansa bia so omu ade e na abofra we de omu ade e na we de onye sei but at the end of the day no enya ade be boa mo panyimfo na kasa because see an so bo di ho ban because we nana Dormaahene but e wa ankasa wa program ase e na we aba besie enei hwene ensama ekoso Kofi Adomah ye bra no wo bre sabio utanu mpo a untimi enye de enwehye bad ema ye bra no enka o na se kanwa na weti Kofi Adomah ase hwede we a ne Kofi Adomah abetena ase o kasa nyina no kra no on se demo na o kasa na ne ti edwa no demo na Kofi Adomah kasa na ne ti dwa no me ye adwuma eso na me hwe Kofi Adomah me se bra wa bre o because any yale se bi nto da obeka se tese eneko ade Kofi Adomah ye me pepa because onu ankasa ba bonten abeka se o se me wonsem ka ba na se ka na yire jana nko kasa because edu ne yire no so no me ankasa me nua ba o de o kasa ai but wa ma ukunu na nka na nsem bi ba wo de na wo pese wo ka e ba ne sa na akwaye o ba ba ma Ghana for be cancel edu mra ukunu kasa ma ne nkasa ma Kofi Adomah nka ne bo so asem because obi anya obia because se sabi se enei edu Dormaahene program so a omra wo tete abroche na omudi Kofi Adomah atem no ene wo menua ba watem no Dormaahene mfra o so on take mo plan take no omra Ghana no omra me ye de metwa ne program no fa to social media Dormaahene me adwon de me dwa foke me kan ko mi da kire because there be a different
ba saa de we say ya wangasa woda yo wangasa wo krom obroni Kofi Adomah frɛ wo a kɔ kekempo ɛyɛ wo te sɛ na ɛkɔ no oso wo yɛ hene eti wangasa no wo mfi nipa no sɛ wangasa no sa adwene papa na wo tirim fa Kofi Adomah ho aka wonya saa de no adwene pa na meka kyerɛw meme de wo yɛ panyin na sɛ wo di ade na nya meka kyerɛw no obia nya obia me na adwene pa na meka because ade we akoso no sɛ me na to me aka the same thing na ka bekoso but me na Ghana na ngasa no Ghana no ese sa reset na his excellency Deban sa reset na ese ka ahemfo no mudi omu ya ade a omu mu nipa na sa ye saka omu nyina ohene all the go for the yam but monya mampanyin a ono no obegege mo so Dormaahene started now react to Kofi Adomah because enya kuma say ni nyina wa besia osu ni nyina wa sia oso wo se wo de wo siesie ukrom na wo siesie no obi mbra metwa efa nto abonten obi aba wawu obi aba nani asai de wawu ne de ye to hu suspect say we ena ye se no wu ye but nani asai ne de odin Kofi Adomah odin enti ehu suspect bia ansa ne Kofi Adomah afei ne wo hu adofo atamfo o afei ene wo hu adofo ene watamfo but ade me de pa ne se wotenkwam ade me de pa se wo yere papa a wota wachi Ghana fo medi watem no am go support na Dormaahene no na Dormaahene wo de manne mo bi medi Kofi Adomah na yere atem na se duru wo so a ena abato kakanka me ka kirew sa nkwase defender ye be defend o me be atwam no a ne obi ani etu atofom a wayi wani no ma enu so biem na hwe wa hwe a obati adi na o tun fo kran ya fa ya no na Dormaahene masa ye de no baga ya wa udi sanfo a ye be mo so di sanfo na we de we na Kofi Adomah yere ekasa me na me fili keke na mo ti Ghana na ensen kwasa sem na sanfo e na mo to na mo dira obi abra unipa ne wu no na Dormaahene te wo e na ono amanfo di Kofi Adomah na yere atem o social media na we ebe bo am o my Ghana Kofi Adomah bro nyankopɔ behwe wate nyame a boss robo asase enim adwuma ne som a wasom my Ghana no obama wani aba back wo yere so de ahwani ye pa because wo yere de o tse me yere me de me hu ma bi saa ne mani ade mani age because ba ma bia no eso nya oba wo ye den wo de ne pan bo ne bibia beta wachi bra wa brew wani we but kwa to yem mensu mebre ko de mo na wusu no edi areho no na ema o pains na ye de ekosoro se wanya nipa bi say Mr. Ibrahim atefon afrew etime donati amawa oda no ide no wada nyankopon o boss ro asase de aka no be obeye data cement mumpa bi na mumfa nsimu dan ai Mr. Ibrahim ama ne cement no wa Ghana bia na wa abruchire bia no pebi na fa siw dan na da acho beda adwene pan ase cement papa pa de data cement 1000 edwuma de ku a o maso yasne yusu app no fa send this kafra no ne fa ko my Ghana mu promo code adwene pan me da wase pa Anas Boy Enterprise ebe opop so ayede amount Anas Boy we opop kama ayede amount Destiny Reference still trusses so aboard down so amount YouTube channel no Ebeki TV adwene pan TV TikTok baby a edin ena mera huye pa cause Kofi Adomah pre abusia ye mompaye e ma ye bra Nyankopon be yiwa firi mu ate na enka na se ya da amen peace out.